ɛnɛ yɛnhwɛ asante hene a ɔtɔ so enum ne yɛfrɛ no Ɔsɛe Kwame Panyini. Na deɛ nti yɛfrɛ no Kwame Panyini ne sɛ ne wu akyi no yɛnya Ɔsɛe Kwame foforɔ a dodoɔ no ataa frɛ no Ɔsɛe Bonsu. Ɔsɛe Kwame wei no wɔwo no afe apem 760 1760. Na ne maame ne ɛyɛ Ɛkyama ɛna na ne papa so ne ɛyɛ Safo Kantanka. Na ne maame yɛ Asantehema. Ɔne Asantehema na ɔtɔ so enum sɛ nan so a. Ɛna ne papa so na ɔyɛ Asantemampɔn hene. Na ɔfa Ɔsɛe Kwadwo bɛkɔ no na ɔka sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ ne kra akyi a yɛmfa na ɔfa ase Ɔsɛe Kwame ani adeɛ. Nanso na ɛnam sɛ ne mfie nkɔ anim nti no na ahemfo bi mpɛ so bɛdi adeɛ. Nti mampɔnfoɔ ɛka mo ho bɔ mu ɛma Atakora Kwame di anim ma ɔmo yɛ kyerɛ sɛ ɔmo ampene a biribi bɛsi ɛma afei ɔmo pa akwan ma Ɔsɛe Kwame try bɛyɛ Santehene. Ɔbɛyɛ Santehene no na nam sɛ ɔnya teteɛ wɔ Asantemampɔn no nti no na nkramu kakra wɔ ne mu. Saa bere nim no wobɛhwɛ a na ɛyɛ yɛndi Tamale ɛbɛfa ɛyɛ Yɛgyi Pran Atebubu Amanten Adwira ɛhɔ no nyinaa na ɛka Asantemampɔn ho. Nti ɛnam saa nti na nkramosom ɛwɔ mampɔn paa nti na nkramu kakra wɔ ne mu. Nti obɛdi Santehene no ɛnsa guo nipa titwa ɛne ɛyɛ ako bebree hɔ a na ɔmpɛ sɛ ɔde ne ho bɛhyɛm. Nti aman no bi yɛ sɛ ɔmpɛ sɛ ɔmo so te ɔmo ho. Ɛno nso koraa no na ɔkɔ ko no na ayɛ ne den ɛfiri sɛ na ɔhunu sɛ ɛtia nkramosom. Afei so na ɔsan pɛ sɛ ɔde nkramofo mmra ɛba Asantehene mu. Ɛma Asantehema biara no ɛba sa ɛbɛhaw ɛfiri sɛ kuro biara so hema no na ɛhwɛ amammerɛ so. Nti Asantehema Kwadu Yadom ɔno ne Asantehema a di kan bɛtena Kumasi na okura tumi yie ɛfiri sɛ ne wɔfa ɛde nneɛma bebree hyɛ ne nsa ɛberɛ a na ɔkɔ ko no. Nti ne wɔfa ɛkɔɔ ne kra akyi no na ɔwɔ animdeɛ ne suahunu bebree fa amanyɔsɛm ho. Nti ɔno yɛ sɛ ɔmpene. Sɛ nkramosom ne ba wɔfa adeɛ na yɛdi ne ɛdi ɛnadeɛ no nyinaa no obɛtwam ama ɔde agyadeɛ aba akraman mu. Nti ɛma ɔne ne di siani wɔ ho. Ɛdam saa nti Ɔsɛe Kwame ɛkɔtena Dwaben. Yɛtwa Dwira koraa no wɔama. Ɛma ɛno nti ɛyɛ Kwadu Yadom ɛgyina so ankɔ tu n'adeɛ so 1797 ɛkɔ 1798 mu hɔ. Ɛma ɔsan ba bɛyɛ sɛ ɔbɛyɛ ne dwumadie. Nanso ɛduru sɛ ɔsɛ yɛkum anaasɛ yɛkɔko a na ɔtwetwe ne ho nti no ɔsan kɔtena Dwaben. Ɛma Santehema frɛ no sɛ wɔama a obitu n'adeɛ so. Nti sikadwa ne ho nneɛma na ɔde akɔtena Dwaben nyinaa na ɔsan de ba Kumasi. Ɔde ba Kumasi wie no na obitu ne ho adeɛ so. Na ɔsan akɔtena Dwaben biem no na n'akyitaafoɔ kɔɔ ne nkyɛn kɔka kyerɛ no sɛ ɔne ama Kwadu Yadom ɛnko ntɔkwa na ɔnni ne so na ɔsan bɛfa n'akonnwa. Ɔhwɛ a na ɛde ɔko kɛseɛ bɛba a nipa bebree wu. Nti ɛhɔ no mu hɔ no ɛna amanfoɔ gye di sɛ ɔka n'ano aduru. Ebi nso dwen sɛ ɔno ato ne kɔn wuyɛ. Na owuyɛ no ama Kwadu Yadom ɛyɛ n'abrempɔn yi owu 1803. Bɛdi adeɛ 1777 na owu 1803 ɔyɛ n'abrempɔn yi. Na n'abrɛ so no ɛna atwerɛ ne akenkan ba Asantehene mu. Saa abrɛ no ɛyɛ nkramofoɔ a na yɛfrɛ baako Kramodwo Mohammed ɛne ne nua wɔn bɛtena Kumasi ahemfie a na dwumadie bi ɛkɔ so ɛyɛ ahemfie hɔ biara na ɔmo twerɛ. Na ɔmo ɛna twerɛ Asante Abakɔsɛm ne Kanea ɛfiri sɛ saa abrɛ na ɔmo hu Ɔsɛe Tutu odi kan Opoku Are Kusi Boadum ne Ɔsɛe Kwadwo nyinaa na ɔmo da so te ase. Nti ɔmo tumi ɛka Asante Abakɔsɛm ma di kan twerɛtwerɛeɛ. Ɔno n'abrɛ so no ɛna ɔno nso hu sɛ human sacrifice ɛnyɛ nti ɛwɔ sɛ etwa mu na ɔno nso nkoasom nso ne nyinaa ɔhu sɛ ɛyɛ bɔne. Ɛna ne brɛ so no so na nsanguo nyinaa so ɔno hu sɛ ɛyɛ bɔne. Ɛno nti ɔde nkramu kakra ɛbɛfra Asante amammerɛ mu. Nti Asante Abakɔsɛm mu no ɔhene a na aborɔfo no gye di sɛ wɔhɔ mmɔborɔhu paa no ɛne Ɔsɛe Kwame Panyini.